enye tai chemo nyonko na menche wo ne suban na ebusiafo ya manga ne mo anu sese abajo pa ne enye ndenye china da biara da ne ensam dodo na na eba abonten so na ebi mo ho mutumi fa danfo enya danfo pa ebi mo so mutumi fa danfo ma danfo ne tumi soe oma brabo na yakazo se da biara da no benkum dware nifa na nifa so edware benkum na ebusiafo enda me ne wo kase ebi mo so ka se eyade a onyonko pawo we ebi wo hono ma ye chen onua enda me ne wo kase nsem ya wa beton monten so a abrante bia ya kwakoche na chese ne page ya bare pa won ono ankasa ne nyonko eyere eso na ebusiafo asem yi beton monten so na ya asefem yi papa se eba ne se na wankasa nkasa wo nyonko ukona ukopto pa ewo ne yere eso yanko ne nkohwe video ne mbra na danfo no enye nchen a woni na san way back 80s mu ho bepem se me no kase ene se free 2020 ba ene wo sha ase se ope eye ne yonko yire ma oba no e ma ni hu se me kuno danfo pa no a enye nchen ni nyina nkomra kura se mi otukwa ya wode mi eja na de na aba oso akwambia so no wani abere ho denden se ni mi kunu hu no so pese ohun bi ntimi wi ase etia eyeyi eno no woka kire oba ne se wono no so ope enye ni kunu ase no woka won pe ni kunu wono oba no mu na ope no a one no epeso omu bo sa abra no nti oba no mu se ni bra ba aguro mu sa no bo modern yi ni kunu na asukiri papa yi se de me ka se wono ne yonkun aisan ache no wodo ne yere no nti a se omu bienu nyina waji obi adi wohunu de woka no kuro wohunu de woka to enti waka kire oba ne se free sa abra ne konkomodi e be koso no on try se toda obe record anase mposo onu mo ba so frɛ no ofia oma ntie nkomo ni wena be ma ne tiemse free be fie mienu be yonko ne frɛ ni biem wo hia na bonten amone mo ne no ne wo ewo ma no aba fie no ne na be di nkomo but oba ne de ana djukonkon kra wo timi frɛ ne di nkomo ne se me frɛ bi sa sɛ da ebe na waso ekese nsem ne disi achi ba na chete wo ma hu se ni wo mo ka na sa na ti ampa na no na eye na otwe esi mu yi de chete akwa no nim se bo no wo mo bo na aye draw ne de penalty sia ne se so wo kobo na wo bo mo de ni sha sia se wo no ba yi di nkomo she ne se na no juada na nko beba na nka ne ye dum bia de wo ba behwe no ato na fi ho no ya sia twa so so kakra kra nti ake hene no nanu na oba akoba se bibi sanka mwanti ni amanti nna nti oto yi nti se de awoni si wo mu na ni adwama mo beko nanu nwa wa di akwa yi wo kire mu se eba ka ye wo lodu station na to da wo di obi kokodru station fu fronti se nu kunu nu da ho ama ade achia no pana se be ma no ko adwuma na enkwala no su ko school a won frɛ no non sumra me yi ni she mfiri me san se no awo ne de na no odi eno no oba no nso eni be ma ni kasa na be ma no bo na ni ka kire nse wo man go ahead no no wo mbisa na time obenya ho aba wo se no nkono anopa de na chese wa ye ready eno oba ni ka kire nse se ta no wo ka de eni no oba wo mwa no hu titifika no eye 10 million ene 1000 Ghana akwa ije pene che wo de beba anopa wo bera wo ye na di ni se wo beba wo fra wo ba no 1000 Ghana ndi se bi ano de eni ba ku ke ba 5000 Ghana de wo de wo man edika edi we so no hwa efiri wo mu ko no anso be bi osoro fencing edi ama no nkinu o man nchi esika 500 Ghana emfa ma no wo bre edika no na firi wo ko ne de chese esika no bum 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 wo be tia de ama no ena ko ba se wo ba no so yo waka amate o ba fabra no nkono na mo ampa ho na branch ye ana se papa yi awo ho awo ko na okika ni nsem eye sika no mpo ase 100 Ghana ninchire mu ode ma ene so wo ko bank na chese line ni ade wo no nchini ade no so tamu da so wo be ne ntem no akọ na nyame adom na so o bere ko wi a akoyi sika no akodi line so akoyi sika no abo modern di aba chese ready to fight no no wo kwa ko mi aso akọ bed kura chance wa pe ache 2020 na fe na kwa ebeda ba bi kwa ni bi o fe ni agro eno na ko ba se oba na ka kire ne se owura no hu nyina wie no otempa nso no oba na ka kire ne se ofere no enti ebe ya onane no na onu nso se bi o enyi no ho ewo ho no eno no oba na eka asa asem na na nkempa obo omodene ene emu a ne ntade na wa woro no ena wadi pia bontin ni ntiatiamu
ena ekoko ba se enipadom etimi ebowura ho no me no ka se na chese akoye se okra ne akura no ne kura na wokopa ne buo mu ade adi ne de na eda wo enu so hyedam wonti wono de na wadi ka yere ne dankran ansana enipadodo ekọ ho no mu no na chese omkoduru ye no opeso o hye ne boxer no wono so se o ma no enya ade se ebehye eno ene ko ba se one ne pepere so ama dom ko ho no mu no ene ebi bod sutura wona ki na bi etia ne na so butu ne ne ade na bu samaritan bi mu ba mu se no sabi obi nko wi anwi amu no nko ni se ba ya o mo fa nko police station me no ka se ade se ba bi na police fo eza ka papa ya nia okoko ye ho no mo poten mu bisa na no asem enso ho no mtibi ne obisa ya anopai nsi akie hine o ba bi ani ne to adedi what is saying ni dino mi dino ni audio no abomoden atimi asende o nse enam se ye kusunti edino ni ade nyina video no a me de sende ye no mo bebo moden atimi atigin ena ye ne oba no so a se ni nke kwato no no be ma no enso abomoden adi nkomo enkomo bi ni mu so a wabomoden ni no adidi odon komo ne nkeka ho sabio me ne wo edi nkomo mi hu asane me twetwe ma twetwe me hu asane me ni ade ni nyina me ne wo kasa mprempre ade ate ni nyina are ready aye dey forward them. Subscribe to Ghana Update for latest news. What's it Oh ha si ache what's it Bibiani be na otwe mienu mu ni na akoko ba se ye friend say efiewura bia tenant ebo no hwe ho ma ne kokko ma ni nyina ye we bia enti na Bibiani age Subscribe to Ghana Update. Bibiani shana nya palatable enti akire de ebi mu enso adoma chede no ena omo bona de jasa no kwasiri kwa yere be da brade ase adwuma wo ye no na beku wo video ya kokoshe ye hu mesia ya abrante ne ho asia fa ne pa no nyonkwa ba pie ne so a ne sisi ekia ya bare asa banfo bese no na ndi okọ ne yere so esu hu sawum no sinti onyonko ti de bia okase me yele ayese se na open awen ana oba wo so de bia okase na wadan fi me penasem se na obo adwuma se me ana se den oba den na opa me ntumi nyama e mani bi wo so paade ya prio mani bi ya pre papa e ba me se na utumi ma wan kasa wo kunu na danfo e fa enimguasense ma entise Ghana for dona de omadwe nchwe de ababi mu kase ya de oba ne oba eifuo pa etu no tumi man ho akwan ama be ma ene ne dai ebi mu so kase sisi enya kwa hwe kra be ma no kra na de bibia ye oba no e na ama oba no ayesa no wa oba ne tumi lucy guard de ama no adwe nchwe de doso no me kase make kan pa de na me nyan sorry so kase social media handles ni nyina na attention tv to like wa share no wa comment ewo ye videos ni nyina so na Facebook di channel no ho adanse e de akere afufro wo hye mbom ntia bom samra ne from ohima echa